Ebusuya bede wase ne asa ma okwa babiem e de aba GH report so na ebusuya enura enwumre e na enkomodie bi etimi etotwa na ohine ba media e de asem bi ambeto TikTok so na ochemu a was shocking news bi e ba besi o lumba nsensem ne ho news bi a etofo a obi akoma ebe kosoro na ebe shock obi a ebe koso chaos awo Ghana ohiba media ena desa ensem no ebe to dwa nyabotre ye ba betie ensem no emu nchiremu na won so wetimi agina so ache wadwen e comment section wo e de ame na yeni kai entesa ensem we enfafi ohiniba media ho ena mana anwene da se saasem no ebetimi asi na ebesi amana shoki obi a wo Ghana ho bigi se bia e kan end sa lumba bru ha hey because one of the men can say shocking news besi wo lumba wu achiri ensensem abeba no enti menua yesi economy anu ma akrumu a yenye prebu okwa so he let me say this on point blank kamen kaba America lumba ba ko mi moni din menka do but meka no wafidie so lumba ba ko ono nso ya forge ne signature and ya dey copy letter of administration no Matthias akura no nso ko apai enti ensam no edoso na wo ho wa wo mo on say enya man airtime membese me twan say me bre so once also ati a free 2 days we were talking about all these issues on say enye obi na ye peso oto ehelmu aden na wa pepero ho akoto jam na afi wani mu akogu ase eba na ye etufu a omu nti asem na ye ka no omu de futu ye den omu nti asem na ye ka no as we speak abusuya panyini ono na ye in charge of lumba bibia because ono na ye the head of the family enye obia of apoku hwan ye omu nyina no omu ye abusuafo nanso ebobi so na awie bi nti omu nto omu manipa empiopio omu nye duo no ahwe a ombaji omani so omu hia education enya atem die me ma afidie obi afidie so medidi obi atem da o kanyanza semcho no omu didi atem omu de nyanza samo ye de on say speculation bi na mfra me ma men clear ade we ansa na mako because when there and who asem o benti me pese me ka ho asem bia on say speculation bi na mafidie issue say yes say pa akoso hene say opening let me say this on point blank obi o ka say bia oboa first pa akoso hene he wasn't part of meeting na course no or on crying obi nka pa akoso hene asem o kai secondly pa akoso hene se oni ho a or the nachirija de konti hene and the message bi wo ho a ni konti hene have to deliver sa message na e koso no Mama China we all know Mama China position Tamu Lumba wu foforo no I personally spoke to Mama China ono oni lumba kura ya aka o se oni lumba na ma be mpoma o kan se o mukromu nka ma dada asem klasi fi o mu ma nti o mu mfa yiye ne ho dia wo ye nyina ye Honorable Collins o sei ho Honorable Collins amankwa oni no election bi ho ntokwa e na odi abegura lumba ntokwa ni me maka kire no oni me asia ne me akọ maka nse dia wo ye na enye oni na organize sa ade ni nyina adai na pa akoso hene wo ni nkonwa sofo maako 8 when na wo aya part of the meeting na course no none of them omomusia o nyina I know everybody enibo bia eye core members na omu time a maybe mpoma achi na omusa kosia obia no anu ye nkonwa so ni ya osai kire pa akoso hene na wo ho bie na pa akoso hene se wo de asembe to dwa enye Mama China onye pa akoso hene chiame Nana wasn't part Nana mame China unye the spokesperson for the family enti santro no a mo kakeke amana ye modeno and moreover okopa akoso hena himfi wa me makọ on several cases okwa himfi wa
obiara ni ahemfie ho agye sɛ da ukuda na kosida no matena se ɛda nipa wo fie ho mama China ene ne bra baako ɛyɛ o shop wo animu ho ɛna ne staba nipa wo fie o mu ye two pe abusua enti ohini ba media ɛna ɛkasa no eti gye nko a na ɛba betodwa ama enipa ɛyɛ mahye no ɛyɛ news bɛn nko a ne nam kwa so ba and ye maame akoso asɛ wa camp ɛne edim sɛ omo pe early letter of administration eno kra yɛ sɛ omo de akɔne nam court ama court a nya ntum ne ade so sɛ mo de bibi sa akra court why should you forge obi signature ɛwɔ so ama pensem a ohunba media ɛka no sɛ yɛ saa net yɛ de a ewusua ɛne this Lumba case no is not going to end any moment from now. It's never and ever going to end any moment from now. And some so and some ekoso and enyo bia o hiniba media and this update to ebai wonwe say tisa nkomo wi hene efa Lumba yi no pa akoso hene gensa no etu obi kasi yanse abusua panyine a yanse sorry yanse wo hene a na nya no kore omo no ma wo mo stories omo create you enti san and trust some na ekokokoro no ensam na ekokoso no eya na eya ma homte because me asema minim ne menka asema minim no menka enti sa atro yese yenko Lumba funu yese ya yama obusua panyini ultimatum no wo hene no kura no initially ono kura ne na busua panyini no more misunderstanding will fear efisem eho yeah enti ya dai na wakaso ama ultimatum yenko na case re koso no so obemu ultimatum a ada na nko hwa ami akosie furu na ansa no abeka se ma yenko tu furu no and moreover Lumba furu no se na sabi o se wosenka ada na maame akosie se wa court okosa mai se masama abusua no abusua panyin na call represent abusua no ono ne de nsama ne bre no e ma ni kogina adaka mu bonkru ya amfa amene nana enti we kire se abusua panyin ena sabiu oda abusua na no ba bia yesie Lumba no se wo ye abusua ni papa na opese ohunu ba bia yesie Lumba ubehunu because ya maame August Faustina Fusu onim ba bia yesie Lumba Sanya maame pempoma nko na ye Lumba abusua ni enyo no nko na ye Lumba nua enti maame Faustina Fusu so onim ho enti opese ohunu ba bia yesie Lumba onko ne sister Faustina Fusu obekire ba bia yesie Lumba mo nso akohebi aya simple as ebi nti say mfutro no mutugu mframem no ye mpese ye be kasa wo ho na odie momu anu no ho no mo nsre me position ne say I am not in support of Odobroni. I am not in support of Maame Akosua Sewa. I am in support of abusua panyin ode ne nai AC form. Now we play ni core role se abusua panyini no ahwa me esie Lumba na twe ka nyina etu obitwa ye no ntina mko support abusua panyini enye bibia enti odi ye de ekoso no momunu no omho a no munsre na eko na abusua no ankasa no omu ana sebe omu ho kwa be pawura omu busua nim ebegu omu anim ase enti mama China saa video no oyeye na organize odi MPP for minimum nyina I know all of them ebi e constituency secretary no organize no room bigina ho na ofre abusuafo no bia omu so disagree with abusua panyini na okọ convince wo mu na odi omu baaye na omu bedi akiri ena omu beye sa video no sa wo se na napa akoso hene ena instructor na pa akoso hene wo chiame so onye chiame enti kasa no kasa ye no me story ni nyina ase ebusua wo hene ba media ena eguso eka ensem no na waka ensem na aduru ba bi a ochim se akoso abempoma epese ohu ba bia yesie den Lumba ono ankasa nua Faustina Fusu en ba bia yesie nto onko no ho now die ne baba ye besie obi nua bema na ye ma ebusua ni nyina obi a ehu se aha eda yesie ni pass mesi
ye nyina ya akamfo ye nyina ya asantefo right se empo obi ni ho na watu kwan ni yesie member bi e wo family nim na wo ye key person se wo hu a anytime bi obefiri na kwantum na se obefiri bi wo ebeba bia no yetimi kwakire no esa kogu nsa kora wo ho se aha na yesie ni pass mesi so dey ntina ase lumbe sie yemu no akoye few people bi ena ehun ye anase few people bi na eya wo se aha na nipa no wo se enti ohine media nsema wo ka no woni ne ya adwena na watimi ache wa adwene comment section ho e de amame na onwie akaba ko yenti wi me hu so mu ko chiame ba ko in fact video na flash me to kwa me tie asem o kai na mom nipa matie ne de eye otumfo nkoso hene minim na pa onusu nimme. I have respect for him a lot. Menena na etukwai ako yeko Norway, yes, last 2 years. Menshia issue be menena eko Norway. I was a journalist ya midina chief from Menshia to Norway. Unime na asama me pesa me kenye. Time wa lumba asem no ba gidigidi na abusua no eye ho pinche no. Na besre asem ne se okwa akosiesie abusua ne ntem. Me kire otumfo nkoso wo hena asem na meken. Obesre asem ne se obeso okosiesie abusua ne ntem. Ena odi asem ne corner na himfi wa aso ase. E wona maame akosua se wa free kuma obeduru kuma so no oni papa shi call ye no. First baby no mkoen. Yes. Na omu call ye no. Na the report ba say okoye na asem na nwie ka nti wantimi answer problem no nti die nti na asem na nwie nka onse yakase ekomu a ye be kan sem bebre yenim nsem nti media mi free say nanka ehu hia ade jancha say na omu beba nsem nim but omu abem men kasa ntia obi a men kasa mama no enkonkoka moda be Jobina. Di yatem no, nanatem no. Okay. Ne ho asem meba, o de omotomo, ne ho asem meba. Na ne ho asem o da table so, but ne ho asem meba. Enti moma me nka we ni nti na nankoso wo hene begi asem ne senka okoka. Okoye no asem na anwie ka. Nti kwan asem na anwie ka no. Anyame na mebo nkuro no. Nti bepem ne there is an issue between Nanankoso hene abusua panyin ne ma issue kakra wo kakra metimi aka no. Ebisanti ya de fam dia na enso de si wa hanom esanse ohene ba media onanim sebe ni onim enti ode sa ensem no abeto abonten na me de ye tiefo ene ahwefo ye twen de be film aba because pene nsem o kan na echese bibi nam kwaso a enche eba betodwa en ebetodwa ye de ye nyina ye behwe na ya che ya adwene e de afa wo ha GH report message bia wo bia obaso a eni de no bokwa so na o follow page na ama ye o subscribe ya ne beje o like video na ye ne beje afi o drop o comment nso a ere so be boa ye ama yetimi improve e woni a ye ne ho bedamase